ebema DBS your roofing concrete and steel solutions and tell you be crew down so no as I say yeah papa I would go down so if you have any echi neda hu guso empopo enyewe enwe na achi entity emem from manso emono entungu sanso na nade e kan no papa bi awurade ubenya egu dan so a wankasa he wabo dan so awie no wawie dan ho bibia na wotisi abonten ubegina ufie nanum ahwese de dan ni si wonom se ne ya boso pa na wankasa wan say yes mabɔ adwuma na mabɔ adwuma so dia na DBS eka ho bi en metimi abɔ adwuma no intense papa na de papa concrete papa blog papa edisi dan de DBS echi obia eni ho Dafil certain beauty ahwo fefie eni ho ema ho siesie adwosuo eni Dafil certain beauty was August busumi mu nyina no eni wono niema enku pada bibi biara edisi ho de watete so watitu se hwi to America ko wate wono dofo nko wankasa nso so a ko hobi na kokopebi na fasiesie ho every 1st August ekopim 31st August de eye Dafil certain beauty ho ene ekokosiesie ho age ya ho ofe medi ene ba for redu amo kan ho na ye no nche kase no enne prem to breyi yesa se ene ekokopie mu ewo gomwa akoti gomwa akoti eda kaswa ene ogwa kwantempo no eso anopaye na yekwasi ada kyerese woni ewuso wo ho akeka wo akọ asore ne okọ warede ekọ obi biara nso okọ ne dwa so anaso okọ na adwuma so ekọ na yesi traffic asi kwan no so a kyerese asen ahodo eba na ne wokọbre ena okada rider bi wono ababa wa bitinachi ababa wa no so susu se wadi be se emfie duonu ede ekro na nam se traffic no asinti wonim se traffic sis ha ene okadafo wonam ntem na ne obo ma ben pin na alam no pipi se de be ya obenya kwan na ne wonamu no ode afa ha no ode afa ha ena to create bia wo fa one ne ntem se bibi na so na tadie mo se de na ye yo etwen wo mo dwura ho no omo to fe pempebe senate regulator no so wo kɔ nanim ene baba wa no wote okada rider na ti no oba ti Facebook a behwe a video no hadwen papa enti kakra bi ba bi a kyerese enya yi no na ye yi di atro baba wa ne ti de kyerese regulator na fa so ene okada rider no so ono so ni ti on de ote ase na mom no ne nan ene kogu ba bi a regulator no tai no ewo nti ono so ye kasa yi kyerese ne nan de enya de a adokotafo betumi aye hu ebribi na Abubakar wono no ogina ho no no hu de siye yamane na mane ne nchirechemo de ma yamane eboni kofia je no sei eno de ma no driver no pese opa trader no te ba no sano na dade ni bi etwe ge ono ne ukada driver no ede no kwahye tai na ase ewe chi tai ti trader driver no kra de we hu hwe te ono ne ba ne se ono kra okọ omo fa moto se omo chase no ba don't know se omo koto na na se omo ankoto no de ene de yentume nchire ti ge ono de wa sai ni ti na sai ukada driver no so ne nine ebu omo so omo kọ kaso omo fi akoti omo kọ kaso ti traffic no na ma ne ba ne sa ona edu Saturday so a program ewo munti Saturday bia the traffic ha na eche and Saturday bia the traffic nko cars bia so nte ehu say slow woman so na okada driver no odie minka oko na o ya fa ono na middle oko na middle lane oko so si abotre dia nka bia ambanesa right minka na ode no ono dia ntumi ankasa ma me dia oto wono ntumi ankasa litini na say litini ba ko kra anka white fa so tai na fa so tino white kra unhu hwe echi enchechemu na Abubakar de ma kofia jenu na bra Facebook ene maame no ne yede entoma akata no so atwa brode ewura akata no so no wahu se de ekobaaye no de so se traffic this na se car no kwa ebinam ha no okadafo ne de omo nam ntem na ne wawura ha na no bi ena wokoye ya anya yi a se tifa so a regulator driver no to de seja ono de kwan de nanim tie ne wonko wonim se obi ate ahwe nati ene otwifa no so maami na nne uba Facebook a oda ehonu ma kire se yetwa brode haban de akuru no so no bepema homa no yensa ka kofia je be kono hono na yento aso abio yento aso a na yekwa kopie ensamfoforo mu empanifo a woda Center for Social Impact Studies ano eno se ebraso
ebra so papa sa Ghana yebama ye mabunu ho hia yen enye se ho hia yan o kofi wo kwan ya wo kwan no ne abdabi ni se ne yesison yesiesie won ye tete wo mo ama wanya nsanu dwuma bia na wanya nimdie bia kɔ anim na daache wode abobra enye saade a ene yesi ya ma ye ho omo hia yen na ye jomo basiri won se na basiri saa na wabenyini ayempanim basiri fo neno ena Center for Social Impact Studies actually said there be baby and yama keka kono ese se yama mabunu no hiam ye pe bibi e de mawom ye pe dwuma bi ene tete ensa no dwuma bi de mawom ento obenyi no na okita bribi ewo abrabo mu wonim so asa na abosumi ne da etoso edumienu bia ye de esi ho no mo se ye International Youth Day a ye de boda wuro ye nkyerɛkyerɛ etu anamo ahodo ebeboa ma ye mabunu atumi asi hie obenya nsa no dwuma ne ade na asem yi ni nkyerɛmu no ye nkwakyerɛ bebre Executive Director Emma Center for Impact Robert Tanti Ali ene yensaka no ahoma no so yenkɔ na namo a wotu ni nsɛm a wɔkan no ye hena ye de ebeto opani me mo ha mini ameje wo na ho te sɛn me ho ye pa na sɛ dia mo ka no ide sɛ ye mabunu no ɔmo ho hia yo ye tu anamo ahodo a ye wo Youth Employment Agency nim ne Youth Development Center no ne ade na kwan ben so na mabunu no yemfa mo mfa biom ya mini meda wase pa sɛ wo hwa gedin kan nso medin chawe man mabunu nyina san sɛ ye di mabunu dan ntin na mini asa obɛhwa ɔman we yem population over the years no ya kase mabunu ne nipaku a wɔn dɔɔso paa ewom sɛ aban a etwem ne ne ɛwɔ so ɛde nneɛma atoto afam sɛ ne bɛyɛ anka bɛboa ma yɛn mabunu no onya bibi papa asi nanso ye feel sɛ ahokeka a ɛwɔ sɛ yɛde wura asɔma yɛde wura yɛn mabunu tete mu no akakakra ye feel sɛ ɛyɛ ana mprepi ye nneɛma a yɛka sɛ yɛbɛyɛ ama mabunu no eba said ye yankasa ayana ato chima kakra entina ye sese ye ma ye nko ye mabunu no so won adisuam won na won ko school so a wo ye njuma ombenya insanu juma ombenya ahode ene more support afentu ye nuanu ma ena majuma semti ona ko wura eye galamse mu no so ye kaka ya asem no ho be aban moa nanka omapom dinti no yenyi mercury ni cyanide a omuyi so yesi abaye problem kase ade ama omamu ni nyina nanka yemboa won na wona opese wo ye adwuma no yemboa mo fon tetiem nanka yemboa mo no munya bebinsi afen so mini asa obehwa enche bia na ban de new youth policy ebaye na ne ha adwene kakra wo mu ne se youth policy na anka wo se ekse kwan a ebeboa ma yem pabunu no entetie ne bibia bekoso wo man mu no se aban a etwemu nyina ye sa policy ne de to ne dum na de ba be yedwuma pe na aban foforo ba no no so se da bi ne da ho no kra nyama ne sisa no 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 so asesa no no aye foforo akoso saa bisimle sisi aban a wo so ba ye ne na ye de yedwuma no so abesesa na ono so de foforo ensa so aba enti ye hu se saa nyoma we nyina ha adwene emboa ma ye mabunu ne tetiye no enkoso ntina wo hwo man mu a mabunu problems de ya se uni babunu bia kasa ne kasa ayi mu no onya obedwane kura fi omani na mabunu ya wo kan omasem so hwe obra yewo mu ne se de ye totu ya kwan ye fa ha no ye pentema ye bibia no ya ye krado se mpanimfo na se woni a wosese niema hodo edi yenka policy hu ne ade na ya ye krado se ye besom na aboa yenso ye dache atumasi yie sabi se minia mabuna kwaye nkofo bi a ase omanyini aso omunyini ye nti no wa ma woni anko mo ho a aya no mo te ombati free kra na oma ka kohwe ase enti no yenye nim saa so man na hu behia se ye behwe ye ntetiem te sia so hwe problems are you face with the youth and ye wo ka se ye pentem enye sika ani ye nyoma bi ehu ya ni nyina na wo se ye fall back na ye ko hwe dia na ama ye hu saa nyoma we na ya so asenta ni nyina wo yem policy anka ya hwehwe ye di beboa mbebunu no afin so even ye fa a sector they say education aban spending
sika bebree wo hokra no a challenges bebree e wo ho ani nyina etia emebunu no enti na ye kase e wo musa challenges we wo ho de so wo say aban etwa nani na still a okohwe enya aban ko aye nyina ye kohwe na ye so ye mebunu na se san say enne ye wo mebunu a bebree kase mu no send them big kan ya no omfiri say o manage won ya mo ompese omfiri o man ni ya ya dia bi ni say ha adwene pa ni suban bebree so a ye dead no ha adwene ntina ye really say issues we say ye be ya ye be kan ho asem na afin so aban de ni o ma betutu fam na ye ni ankran so beboa na ye mabunu no afa ye ntuma papa ifa na yensan hwe o mpanimfo ya na se yen akandifo ya ye de adesere to anim won se mmra ahodo na so onye ne ahodo betuma boa emabunu yi ye mabunu ya sabeta frate twi kase ye se bibi se friend say obosom ono betena no ana o kire na tuwade ana se paninso panimpa na yetu na tija de abofra ehu ni se ahoro ne mpanimfo didi wo hwe mu a opani wo ho ewom se bia niema ba ku mienu bia wa toche ye beto ye mabunu yi na ya twenya no abia wo mso ye betwa omada pa aguom hu fi adi wo matem no ya de a eba ne se ne betuma sempanifo nkranse a akoda wo mempɛ se me so wonsa na me du begina ba bia me wo udi matem anasa wo so pa me eba beda na sempanifo no tu kranse wonya sa de no mai yeah enuntina me de pa enuntina ye ka sanse mi se babunu no aso ye peni aso ye okra nti ye penifo no say ye ka se give you up on penifo no bia and they say me read the comment ni be from online I say e ha adwene nti bia minister ba ko e parliament to make comment bi sa efa emabru no ho a na em say nka e ade na me expect a lot of condemnation ba ni nyina ankos e ye nioma bia e ha adwene pa na say penifo ni wa ediana mebru ni hwehia mpenifo na yesusu dua ye hwe Asia enti se omuni wa ye beto ye mebru no atwene kra enti ye sre mamu mpa ba wo ye mebru no ho na ye be ye bia esre ayana edu mbra e wo se ye sre mebru no issue se hia ye pa ye beba table na ye mpenifo betena ase aka ye hu ye edu time a politicians ye picnic yanko bogala yanko bobo yanko we dia omutumi pa kwan bi so efre mabunu ni nyina ba on t-shirt to ton san amomo no sa ni o man ye simply for sen ka sa ho de no ye ne won tena si na nka ye mboa won titiyem ni nyina so beka ko ti se ye youth policy na sisi a e wo ho no aban be man ni abre se youth policy na fufu na ono aye no ya spend a lot of resources e dia ye no sa youth policy no ye de be ye adwuma na institution be to say National Youth Authority ye be resource no very well minim say omo offices for district ni nyina nkasa anyoma we ombehwe amana ye djuma na so utietie na ohwe a ahode a wo so omo de ye djuma no sika e wo se ekoho ene personnel ombehia de ye djuma no utietie na ohwe a sa ahode ni nyina eni ho enti ya den ema emabulu no tie be hwe e be bia ye so emabulu bia we no ne sa anyoma na ekoso no you bet ma condemn but you put measures in place you bet my recreational centers be rehabilitation centers be what district no ya professional counselors ya dia boa you be buni kakran kakra one na wadwene ya omso o man we enye o man na say you gane no so yes starting kasanche omso o man ya ne betumi aye ne na ya tena and them say baby obefe bia obi ape kwan a obi befa obi be boa no ama afi ofri o man ye afi ne meka etwato no say impenifo ye nya susu dua papa enfama mebru na ye nhia sa akwa bi eka se bi opeso ko military opeso ko police service opeso ko school bi ni se system no akwa be fa ba bi ye we tiawe nti ho na na ma akra no adwene bi a ade papa bi e woni tim kra no na efiri nti ye mpenifo no ye nya susu dua na mebru no ehwe na emboa na ye mfa ye ntuma pensra. Yo medasi bebre Robert Tanti Ali director executive director Emma Center for Social Impact Studies ono ene yete nkan yedasi bebre yedasi yankopa yadoma besan ene wadi nkomo ebio na chese maburu mpuntu mkankro ene datwe asiye enti ena nkomodie yi enemu yanto aso na evie ni nkyerensem fufuru mu
na wachi mu anepie ye ene asoye hwe sikasem so ene GRA atenase edi nkomo ne nkomo no de kowie no ene se betting say apeja pa ene na a friend say me team Liverpool eba be twa Chelsea say me pe betting pa da na me de guso na te say yegu ma na yegu me ye be wie no na me kotoku ma ye ma say be na no ena bet ya yetwa na da bi abanse da bi sika ekọ ho na edo so papa engrofo di anu afọ ohun adi ene wo mu edi 1000 10,000 5,000 20,000 wo mu de to dan to ka no ne adi nyina no abanse o de to abaso withholding tax 10% udi ya no ene anse na betu aka no na yate 10% na free enti udi 1000 a wobaka akọju sika no na 900 na edi amount udi 10,000 a wobaka akọju sika no na 9,000 na edi amount de obedi bia na banse o hanche mudu o de free na no na ma mabuna wo twa bet no ene woni e twa bet no won bu afu papa once ba kan say aban oji koko ho to woje pampers ho to condom oje ho to woji bibia ho to na ayi your friend say we bet nso oje ho to ne ham kra ne say won say NL for de won e twa wo paper so loto ne twa ne de enka ho na che se brother be ya na ye twa bet no wo be frase age adanti na o ye twa loto ne de won ye 10% ni before se wo ya ipomu da bi ye nkode sa ama on bu afu papa na on bu afu no da bi wo so chechire a enye ye Richard Aguda convener concern betters association won mu ekuo no won no di enuma ne abufuo no won de se ne bo no se tie ni ye nkode ho na wo mo so sen wo so asemu Richard. Hello. Richard Mahao. Mejimuso. Yo. Adom FM nie. Na sa band dey to dey nka band dey mpuntuo na bet wadi city apem na ban so ogi city ha. So wadi nka abufuo nim. Midamas for kwanyangi. Ubia nim se o man bia e dey penny what tax e dey build ni man. But I just kwan mo paso en kaji to free ho no enye kwan pa na that's the way no be ka say afi the best kwan na loto for the why is the way be say there bias na che say loto de na why free mu no ham na nka 10% no ogin de nka ham na mom aban yesisi mu loto de waje why 10% na enkomo nka ho mo de no mo bet no kakra na eno tina mo bu afi. From the one and I can say 10% in the MP because I'm going to I had because any point pass because you say okay now with economy now economy very tight demand ho why won't think the mama will be na say wow for students on your kakana so be 10% I dey know and they say I'm not transfer years come fast am dey NL free ho am fast am yi best dem free ho yes wrong chere say be NL dia oyi free mu no mo ante ho hwe matusu ho di hu nkoma abepim sebre ya yekoda sore ya 10% no wo say NL dia o mo nka ho age bet fo pe that is aban watin po pe say bet otwam kura na ene banisa dia company na ka so mbe company be bio o mine ma no maka chom no yo ye mine die yen fa bet so mu yin free ha enti so bia nya mo ne company dili kwa mu fast mo di NL because they want na fight together NL and a bet for na fight together it is the team fight and so what na NL so and fa finance legally any start to bet so ebra da bay na aban se mo bet no 10% withholding tax no ogie na masemo amde ato dwai se aban won susu hu bi onu eko du brada no won sesa na dwene na obi di efi e brada eko ukwiada ni ate 10% a mu ehwa na montu obi ana monde yebeti asabonti I have a couple of meetings ya pa ya ho adwelebre I be pa out from Wednesday from Tuesday say we dey complain about that thing about chat bet with the oil scanner yet free come mu faswa enimo ya mu ti NL free no ye slow man say from next Sunday up to Monday Tuesday you know amunye bia mu so muti started the free bet so na ya so nzie because you use na your money you do so chat bet do so pa you over 3 million out of 31 million people see idea yes we are a couple of meetings so man here free wa o meti en kafa
Obi si mo amutwa bet mo se mo about 3 million. 3 million no mo ankasa mo hwa. Ese akwadwofo nko ande twa friends and bet. Sana mo hu. So the Rebecca in the Bois. The Ocasin now, because there is no inner Jacoba. More pay and swim almost size many be a free bet to or more. And now we have the money amount 1,000 money amount 6 million. Busumi and look at taking a bet my and the other so called Daddy and the Oyajuma out of the business 3 million now or one by the beer or by the and I say Madame would be 83,000 2 city what it is 3,000 and can you say look what the 3,000 higher the but the idea Ebwa Yes, bet for mo profession na cut across yes lawyer for doctor for mu football lovers obiano wo we me Richard wan ka so wadwuma pa we pa ne sen maybe a businessman me talk some funny man by Accra and bet there penny for me meaning for lawyers doctors are mo Fred Biaji or sa mo cha mo di ni ma na ebo it's supposed to work because Ghana want to make depend on Woodma Kwanso what's your office out now office here to am saying mangas here to am saying and the we so support you in other ways the omodia omodi scan here be fa meaning ko fu bi bra me di bet omodia bi barber shops are one employee for more than 10 mo adwuma man Richard Medasi bebre Medasi na emom na ne mi producer Chelsea me nso me Liverpool na me ne ye be hia wie minim se megunu pa anti yere ma se anmo atwa ama Liverpool why that much in the full time draw Medasi yo Richard aguda convener ma Betters Association wono na wakaso mboafu aban se ebrada ebe what 10% na LL de won tia se wayi won mafiri munti no aban sadwene hu biu na na mo a wutu no sensakra be mama wodi nsakraye no abamu Adom 106.3 FM Asempa 94.7 Isra 104.5 yentoa so na yenkɔ yanim a yenuanom ne yadofo ne yemano ne yadehye a sebeta frache wom nipadua ho atɔche kakra from say people living with disabilities one na wode adesere ato aban yanim akwakuo ne nyumaku ahodo a wotintim nwoma sebri bia na yetwere nwoma yebetintim nwoma ne de amankoda asua de wo suku num ne ade a enwoma no so no yemfa saa yenuanom ne ye ofa asenum ne ade a sebeta frate wo nipadua ho atɔche makakra no so enko ya dwendwen mu na enwoma ne yebetwere na se yebetintim no enya nwoma a won so ebeboa won mo ewo wade sua mu na afen so no ama dachi nua won so won sa beka ama won sa akoma no atumi aye pepepepepepa sebi tafrache won so na mo anaso wo bobra te se de onipa onam ho pepepa no so ne ho entoche no wo sisaban ye ne sa de beboa papa anuanom di nsam tudwa eye international book fair ekoso ewo mamu no na wei ene de toso aduonu a ekoso ewo enkran hanoma ene ukọ honoma se dwumade bebre ena ekoso enkoda gudie ne niema ebeboa mankoda adwunumu ado wonum adwunumu ade sua ne bibibia ebetumi akoyie ene se dwano ekoso na programs and research officer ewo emma persons living with albinism yenuanum a woye ofri kabu nate Richard wodin onno church nsemimu etsere Adom kase ne say book no my font size no insure na be kesi kakra wo won say yembi wo ha ye hu ade nso e very low nti say ye low nti say font size no so an e be boy ma ye hu ni a e wo book no e so so ye bro form a be boy mo a say bi o mu ntimi hu ade ni kra no mo so betumi use bro no di asua ade yesu ye ni aban enya jise mu bebre a ye tire say oboa na say ne be ya book ni be inclusive internet books a ye use wo schools no e be course na ma obi a we didn't be to me anya bia kan no nti o say ye ni aban edingita ho say ne be ya no so we went ya stakeholders meetings any aban bebre we programs and research officer Emma yenuanom a oye ofrifo yi no won mo epenin ba ko kabu nate Richard no penin pa wada adwensa publications ano kwaku opon amponsa wono so akyerem se yenuanom asabita frache wo ho atoche makakra na wadi dem kakra no etomre bia yetu anamon bia na se yedi dwuma bia ya na ase yekoom yem twom mata ye ho eno so ka ho bi ama won so nya awresimu ene gidie ne ahotoso ene yen eni dwuma emmom a kyerɛ sɛ ebeboa ama kankro mpuntuo
ene oman yedie no atumi esai so sebi omo challenges bi enso eyese ye niema yade suamu ye bibia ye kai san kofo no nti ono na ma yen ya san nwuma ya wings for legs a de church enkwala ese ye obibia ka se wo che enkwala bibi sesia wo che omo abro mu so a omo nyini a omo de nyini enkwala no ti ase se obia owo challenge kakra ono so ye normal ye treat nipa ne sa emma na ninje na ye kanipa no emben ye ti ase sa emi se be boa ye nyina ese publishers enya mmoa a ye betimi ama ye books no ya sesa ye books ni bebre ama aye de friend braille ne ye de ese bi enuanom a omani afra on betimi akan so hwe program ye na ye book ne ba ko ya de ko braille ankwala na omani afra e kan ne fe opani pa o dadwensa publications ano obra kwaku opon amponsa ono so ene di nsemi bi eto so no MPP amanyoko no ene baby empehwe ahodo a wono mra se bedwafo ni ho ye amanyoko ahodo te se NDC wono mabedwafo na ho no wabi opono a kire se obi biara opese opre adwane bi no wotumi ede ne nkrata akọ dodo na ade wono nkrata akọ ate dwumadie no ene hyehyɛ no kɔ pepepepepe na ukọ jomro ewo atoe mantemu a owura Paul Essien kane na oye soafo a wohwe ahensem ene osoma ahodo so abede akire afenso no anso eno emra se bedwani ewo jomro kopim se yeto aba ofiri sui wopani wo se da bi wokọ nanso obesan ba bi efi se bra na owo so no ene dwumade wodi bi papa wodi dwuma ahodo ma ahoto yedie ene kankro eba jomro nanso ofiri ho no a maame dokas afo tove eba ye no da bi jomro akam ekwan a ye no nyade a contractor ni hobium efuturo nko atete edwa ne yesi a edwa no enkoyie tesempuntuo akamu ewo jomro ne santi wo so osan abapio na waba besesa niema amaniema ayeyie ewo jomro bro de ne nkrata akoye mpanifo giye agi na no ye no ene wono nso ede nsemi tudwa bibia ya ba leadership mamenka no kwenchero enye bebia MP wo no enkwa na project ekoso anase pan ekoso ye wo consensus bebre ya MPs na wona NDC fo na so omo bomma ne etu wa na mo ama project a omo predecessors for start ye no omo tu asam adwuma na akoso enti ade na sikwan odwomoro ya to aba esenya MP we have a new MP ade na sikwan say obetu wa na mo say ne da ya ekwan betu aso o say enye nipa obe owo key no obetu ya bie sa problem na alok no there's a problem which is locked one obetu ya bie sa problem no eya na montuo eya ba leadership enta me ga say yakoto your promise no na say party no to aba na mame me da your candidate I assure you before 2024 you better about your mono. Akwa we na ye no. Enyo bia na tu anamo. Akwa hwe a member of parliament e Essien e de tu anamo. It is Essien ni wo na another member of parliament aba e de na so ye. E so tu anamo. It is ye MP a on your number na se me na say e na enye me party na wo so. E na enye me party na wo so ba no o tu anamo bia. But they say egwan dada ehua egwan foforo ehua dada na no. Se na be ya putuo betumi akoso. We ora polisian o se jomra kunwa no wo san akwakoje ede ama MPP ene kwasiada affiliate station so ha ene dunsun ene ya bogum sa helicopter no ebetu sesi a na etu a ene ye befa right FM wo so menya ne ya bowura mu e wakwa ba FM che bodi na kumi so ede ahia yen e wo ofi FM atemodan FM poma nso ejina Trinity FM wo bogo so den opema go papa Richie enso brekum akoma pa FM obefiri haba akwasi poku homeboy wono renchi wenchi Royal FM wono so ejina hono Osman the only Mr. in Ghana Radio Yankee FM Sampa o se ho den nana moani enso be free Agwas Radio aba odi amono kwakujima Longman mankasa mikro mu ni Luka FM tapaboto ase obeba ofreti mantemu nana je katachie enso di be free Space FM takwa aba watoe mantemu na ye bowura mu ewo Kentampo Zone FM Bretuoba kwamana twibu asiako enne ebeye dedede ebeye sesesesesese yabeko affiliate stations woma ye krado ye twa ye ho aba ene yenkwa yekọ sesesesese alokota na tu yebobo wuramu wo somanya Right FM Austin Ofori Ado apue mantemu Austin ye Avo maha mejo so infichire boko
Bibia say na the verse na what me with the idea ro nsem nkwa na ye adan ye tie yo ene dey e ball anopa no nkron ene nya ko sisi edifi eye noaso e wo lower manya afe ene se abrantie bi an din e de nayo ano na nayo ano se bi ayese na adwemu e kan kakra na ba se ne santin na ayese kakra no we pie no aba ene de wo sore ya wokoba no emse no anso no na nkasa ne wo fanimpon ayefa ne se Kweku Emmanuel yade abranti sore papa ya sore a edidwane ma wo di breakfast abranti rani dem a akotwe dade and ye ga wotwitwa no ekunu ayara wo se papa ne de anope ya no nkom na saasemu esiye enam fire so mombo woti fama ne ma potifo edintente eba ho abranti de din edi nayo anoyi apotifo acheno na kopie mu wo Noaso police station na mwemu ni de ometimi afa akopie mu ewo fani saying St Martin's the Pori Hospital a doctor for chim say ometwe no ma papa no hu dia etimi ekun no ntuba ye dia ya dia rekosemu na ye wo ebuso for chim say ayo mo apa sa branti papa ti onu mo penya fisha be say jo ejo so go jo 70 to 80 years waka branti hia owura den wakotwe dade a abekunu ena no penya ya rekosemu da matimi bufu a one more Noaso ne important nyinara Austin bedasi bebre right FM so menya poematamu na Austin efri eba ye de ni ebekere ba bi fufuro na Mohammed Munidu osemehwe wo live efri yansen kwa na ye kwa Ghana mahene wono sahwi bodi ena wofri eba Ghana mahene enso yensa aka no Akwaba FM Ghana mahene yes aba maha emejo so bafo ukuro mu makode ani yetie o yo bafo wi ma tie fo jina amfamra Adom 106.3 FM so ene ko sie ya ba pie mu e wo sawi ibe so na oti dede na wo akire na te se ne di ka ba mama ne da no se adesia onom e wo sawi ibe so ane nyina wo bo di mansini emu na je se bafo ene de enya asem ketwa ohwedwa pa kuruma no atimi abo efa wonom ekwan ho oje fe wanya na manyosam MPP 4 na NDC 4 nyina ba behie mu a anye asem keto asem na meta ka me saka assembly member a wodina me ma aidenso electoral area one abo 7 ama mamene ntutu nkomo be sese ma no mienu na me nsa bi na yenya no ona bo me ma kwa ba de ba do ma fam so ya milia ene bo ma ni yo milia wanga no anga wakano efim la tiki ya ekoi ayibenso yakoi ya to abaye bibia nanso yakoi aban ente na ninja sipians no ni se yetimi ma ipe aminu kasen enu akwa obi wu akwan so yakopon kwa kan yantese papa okrum ha yasra abanu ya ma abaya so asese yakoi ayibenso from ayibenso body amina bi ba nyanado obeja ha kan se what the final ma contact amnensa ntiansu tuni contact bia embassy kwan so yes you see your hope and every and echo and yes first of the year you are abai amane fa yes speaker yes so assembly aba yes so for piawo and yes you na je se bafo amane boy free Ghana man na kwa ba FM so ibodi awie na tene famsi medasi bebre Ghana mahene firi hanu ma na ye de ani ekire achimda ofia FM na nakumi akwa ene firi hanu mo eba na ne bafo papa ma hai mejisu aburu wala ofia boko nyami krai yo enkoma firi achimda eba ofia FM yetio medasi enaje de geni e de ma achimsu adu abato ni mpeso a onu kroya ena yetitineni anajom tie ne de ma abegyoku a wona hye de gefia ehwe yakwan tempon nsam eso onunyanfo Kennedy osenya ako ena wo kire mu se asasi so obi nkoni kremosum ama obi ntinatire enya ho abagese eninti achimso dro apoli kwan na eduasan so eka ho bi e kwan na atete aprapa nsam no afei die aberwa na nkasa yipuma kwan mu ma contractor esi kwan no so a wo ye adwuma openi kasaya na ye bra wo hia nsantwofo na wo kire ni nsam mu se
akwansin bɛ sɛ aduasa akyiri pɔ baako 30.1 kilometers ɛna ɔde ama kɔntrage a wɔhwɛ kwan sɛ mpanimfoɔ bɛyɛ no yɛate yɛn nsa afiri ho ɔkɔ so akyerɛ mu sɛ ɛkwan ne tɛtrɛtɛ no ɛwɔ mu sɛ sɛbe ɛyɛ kurom ketewa mu kwan deɛ nanso yɛhwɛ kuro kɛseɛ mu bɛkyerɛ highway ne susu pono no ɛna yɛde yɛ saa kwan no nti afei de atagyefoɔ wɔ a adehyeɛ wɔ akyem aduasa apoli ɛne nkuro aka a atwa so aduro ho ahyia no obiara nka n'akoma no ɛntwi ne yie mɛsan sɛ ɔno ɔnonyafo Kennedy ɔsɛ nyaako bɛpere ama akwan a atete akwansɛm nyinada afa ne ntoma papa de afura nti na baafo ɔba akyem dan ofie fm ha deɛ ekura yɛn nsɛm ɛne adane de ama adom etiefo yi Medasi ebebre efri eye ofie FM nana kumi akwa ena efri honmo ebei happy birthday enko Emma W Franklin Okwampa wo Ga South Municipal Assembly ona wo ya adwuma happy birthday Nyankopon Shiraw don ka ho bebre we efri yamane eboni Kofi Agye Adom FM o say happy birthday enko ma Franklin Frimpong Manson efri Trinity FM Bogoso ena eba Frimpong Bafo na ho te Adom na hwe boko na mi Adom yo enko ma efri ho aba no ye tie mu Bafo mi da se ya so mu e wo Pristia Municipality da hinkro no e wo boko so na na me do call apiete elif camp apiete de ye bo apiete ye nyina ni Ghana fa na nyina obi ani de call so atwenti na to apiete fo na efiri ho no apiete fo da so e wo hye mu pa ade ba ko abese bo so me nan ni na edi omunya aye camp na edi apiete fo ko ye no omo bebi omo to omo nsu tank esi wo a pumping machine esi so na pump machine no na say na omunya nsu omo twa kwan mu no makwa peta nsu no ama kwam kwa twitwa kwa no ka akora bo obi o ho a na ni enya yi pa eti be se bo so me nan ni Pristia University pa and after so amanfo o monta mobi ake ka mo sa se eti ne bo ama sa pump machine no munya bia mo de beti so na so mutimi na nsu na mo de ye o ma de bafo na wotwe mu nya ne tie se pump machine na esisu na e pumping nsu edema o manfo mo apet no obi akwakowia nipa na nwia no nko wa wia pump machine no asa wia cable na ka ho a efiri na wotwe mu ba nyina no nya de se ukọ apet relief camp wa o manfo ne ade hye wo ho wo hye wo ha na ma no mu nyina no o mu sa nyen supa enom na wo hye mu a o tamle Pierre a wada eye camp na no eye da kwashi yene ne din komo ma wada to Trinity and afi so Adom Ketebo yenim se o ma bo apoti farmer ne akani bia cha apoti for na so nya de se nipa kura obedi sa bona na so be wia pump machine any cable no o motini achi no ba fo ye no fi wa apeti for yen time to o mo kan nsen enye se bia o mo to wo mo yene Pierre rodin komo di ta se so far apeti for ankasa no o mo ho te no se enye kura senti a wo kan sa ne se so ba apeti camp wa o meti na ye ti ya o mo na ehwe apeti for so no se wo ko o mo fa no ma kapre anase sempo kura na ma se so mo to mo ni hwe ko bokura ni mo a omo edehwe apete for ntene there were prepare for bebre a wasan ka mo kwasoji ya nkofo bebre a so mo review enam se tika ni wonti ba fo be kono no mo tete dem a esu na ro nko no mo edi wase wuye no to nchen a aduane e fense aduane kane na atemi si fofo ne na do fo de nyane ba pa na so so na nsen ye nti omo nka enti aduane e fense aduane nko enko so obi mpo e de ebia aburo botto ba kwa na se mpo aburo loka ba kwa ba nko to se bia bode betin anaba ntimpo e da ho ni nyane se aduane e de bro mo no o magini nyina manasa enti da se free book ni nchinya ba no gwatwu de anya de se adehye omo apia ti boot camp no omunya aduane di enti ya de how can say that brem uniform da no da was so much rekata akonkran akoma eye apia ti support fund kese na won kran no eho na chede ni nyina akoye senka kakra omo pone kakra ma wo mo se de be ya eprafo no mo ha na dem edu wa resadia so ni zikan fan hwe wo mo no nkomina kakra na komida hwe wo mo no so mo twere koye no nya de se etinya ba yempenifo kan se omo tre yempenifo Ghana fo na eti ya apete ko ho ntowo mo se omo pump machine a idibu nso mo mo nya bi ta so na aduane ni ho ikakura na so bi yale ebe mani so konkoto parampo fa na se omo ni bi ento mo se kane no se de omo fo ti bedum apete fo no omo sa me dimle de ni sa se ukọ apete camp wa ba fo enye nya omo fo ebre Medasi bebre Frimpong Manson Trinity FM Bogoso no free bar na me firi ho no ma me twam akobrekum hwi me kosan kwan me kosa kwasi adam kwan ewo brekum akoma pa FM opamago papa Richie opamago e bafo ma hai bafo be jo so agye yi sa ho ye minu aba ho ye obia ho ye ti aponya kupada ma yo sebra be kan yensa de ne aye krado etie won sempa odinam Bafo, my entity for me tell the Namincha Kulin so and come again. Kasi the Dipagua 80 the beauty,
it will be about money free mapa F mana man boni and say mansi and abafo ubi mansi and ne money and a meti when she pro that you do now pack a free be kuba na ubo ma ko do man kura ube timo when fee na when fee na ko wam anafo na when fee just he na di amuno asamoa kokoti kuni otoso no ene ofe bigeduma se omanfo wo nti mle no meyemwa yensa se nkan tete se nke bode nkra na nka omanfo afansi kan sofi ne do montin so prepare na ko mu ati no eno wonfiefo na kokoti asamoa ne dom etimi aboa amakurumu ati wati na yehi ata ba ko en mom tu sa na mo yin se ufu wonfi na abawura mu obo manafo a yekete no amane di mo ho na chenu se eyade a eni a efunti ke ko ke ba ka ni bi hye de hu kam bia kuri nkuan ni pa makoma wo hwe na amanya kwanhia wo sa sankwa na se ke na wo sa wonfi ni bo mana afo patamenti na fredo no omuche sika ma sa kwan omakwa ko yi mu kanto ina se na se aban ko ati ha we for ma fra omuma photo se wo na ka we so do na ka we so do na kwa ko hie meza class emu nipa wo na female no na akopes mate ani amia photos no be a feeling one abdoko an ma mu adava ye kase no na kokoti asamu kuni oni wenwe that me man fin that him ye chine onene don etu sa na mon ayeboa ama wenwe ni mpetema DC onabo Emmanuel Kofi Adoma e dia bagbo de ketie e ma na nanom atanko ne wenwe so maboa etika kwensia so e wenwe ni wa manafo kwan important be coup ekopie mo do man e kwan no so aya sundia ba for ene omotimi ayeta bedejuman aboa tele be ka konya be di be wano o sampete mo ntia manu ba e ba for wi be na no pamba parity na kuma FM evangel radio so Germany e mama joy so ti Rasi bebre apa ko papa Richard kuma FM no free ban na me da ho gina bruma ntem ho no mo a menko wenchi Royal FM akwasi poku homeboy ejina ho akwasi e ba foi maha e ba cho me jeso wenchi boko Adom ni ahweye MC ene nananom ho ye MC si ochia o ne ho ye pa ya no wachia wenchi chief mu mama me ba cho be yo enkra wo di free Royal FM ba na yechi o yo ba for me da se ma menchia Royal FM ni Adom FM ni atifu nyina ya de se na otwi mu aye Mr Fusu Samuel wenchi ha de dia bobi anim no aye downwell oye businessman ana ekanska sem ho akuntambu a oya de pa o de tudwa se e kan no nkoa as a businessman dia enka Bank of Ghana yengu no denti o kasa asem no o menchen sisia mimisa no director bacho yemo ha e de ba do mefem so denti a o kasa Bank of Ghana yengu no yo me da wase bebre menua se wama me kwanya se me no enisa ensa osoi menua se me kan we ya na enye ne bone so ya ntia me kan sa ne se mpen fo kan bi se bi obatan bia ne ba eja ne nan egu ne ntuma so a se bi entwa na mom enka yisi anaye krakra no ba Ghana Bank of Ghana for e Ghana ha adiguma bi se emre be mfi be me san na mfi numa atwamu omo edo money chechere banks ahodo ayo ha ehun se omo dwumadi a omo di no ebi dwumadi enkoyi ebi so ebi asikadie ne niema bi basabasa bi ekọ omo dwumadi mu edi ma omo gina omo tumi so egu banks no na yegu banks ya masebi mpanyifo a wode banks ba ye ne sebi a ebi akọ money account tonto enne Bank of Ghana for edi abetu dwase wona boka eye 60.8 billion Ghana cedis 60.8 billion enti se bi obi aboka ada obi dwumadi a wodi no ankoye na wagina utumi so agu no dia na wankasa na ugu sa banks no won so se usu dwumadi ankoye waboka dia ende na menua na asem no na wiye ne sen wiye se ensa usu yegu die enti vat ama asem no ahame ankasa pa ama madiminu ya chi ase ensa se we de ba yefo na Ghana fo nyina te na mampanyite na mpanyifo mu akabie wo nyina mote especially Adom a mo de mu ka sama se bi ekwatiri na ya mpanyifo nyina nte na munyi asem we ya no ema yese eku behia
say go Bank of Ghana na emere omo so bokai emere a obi eboka no ugu no dia wo so waboka ndi engu de na masem bisa me besem bi atiefo ina ate na yi na yere kwa dwedwe mu na ehwete e ho behia te bitu sa anamona ibnia opoku homeboy bafo opani ni din de say hello baba ma jo fosu mi ti o boss udin de say ma jo fosu samo kwa mi fosu pacho ye behia why ye behia opa wa sem na wo ka no emuodu ye dase bebre akwasi poku ye do besi ehanom na ye de ani akere baabi foforo akwasi poku homeboy efri wonchi Royals FM na ebaye ne da ho gina bromantem a ye ko sampa Yankee FM the only Mr. Osman Bafo ore my hi me do so bafo sampo boko boko bafo bayira no aba bay foforo na aba o ashase yo ene me producer ye hwe de anim why mesro bafo yo ye chie we nkoma e ba no yo bafo e ma engineer suite na ye chia ye na mo makwa ba e pa Yankee 95.9 any at 106.3 FM e1 cry na bafo me to aso de afia anase na ochia e na DC mofra no etro almost no di ni nyina e ba na wie na no Friday na mofra e na e da sida PC e ma honorable Anyikwa ya de ka oye MP e wo German of Mensin mu ni nyina ne say bafo bra okwa aprobo no ode assembly to just say afibia say BC mofra e kwa kotra obema obibia okwa kotra instruction 1 hot meal e nutritious because you better it's say we dwane mu no ebi be wo mu na ochi e na Reboshe no otumi deliver ya oma mofra ni nyina omutu BC social German of Mercy mono omo nyina 1 hot meal bafo eno so ena mofra no edina omude atida place ema honorable Anyikwa Alfred say bosha also mo no wetumi abo ne homode adiso na enye no kwa na honorable esa eye osa edi futuo edi ma mofra no bra omukwa akoto exam so no esa eto omukwa say omusho no na omufa eye example bi say ono so akawa me abo ne homode an school an sia de year akene on to me be MP ya or check German of for bafo so ba ye Mercy mo fa BC so say any adoye pa honorable Anyikwa Alfred ko ye MP for German of for ye di man mo fra no bra mo kwa ko anato mo to BC you know ena me di beti me di edi Mr. Osman Yankee FM Sampa Medasi bebre Mr. Osman every Yankee FM Sampa na na yefri ohwi yakwa no wa yebefri bromantem ne aba mfimfim mantem aguna swedro nana amwani efri hoba nana bafo me hoye pa bafo swedro boko swedro boko yeda yehu ase da kromeba ha bagime nipa me ne me producer swedro de wa fit say hade bi akoro yo enkoba efri swedro ba na yeti o bafo me da se bebre wonim say you see August busuma busuma otwini mu dia ubepie mu aguna mem dia na say ade a afahye akwammo afahye na aguna nkroni nyina no omudi yetiefo bekaya ya otwetwe mu dia to Ghana fo ni wiase afa na nyina nim say so ubepie mu aguna nyakroma omudi na otwe si wo say omudi di omakwammo afahye ne dade na grandeba omoto sa edifre empenifo the chair omudidim ewo Ghana ha mombetie mu aguna nyakrum na therefore amwakwa boedu a otoso enwotwe a ono ye president edema Central Regional House of Chiefs onoko ya nso Breman Esikuma hene otumi bepie mu jumede na se sanso ena owura William Kwesi apia oye former director general edema BNI ono sutumi di nanim die beta jumede nechi na bafo jumede bi etisa no se ya na omudi a omufa dwomtire ni obetena poneti na wadanda dwumeden ede amaye opani a oto nsa de friend obey chairman edema agura yakrom akwamo 2023 no owura Dr. Evans agridakwa ono chief director edema Ministry of Parliamentary Affairs na bafo bra oje microphone na okasa
ɛwɔ dwumadie no ase no ɛna ɔde to Ghanafoɔ mmebu nyinaa anim sɛ saa bere deɛ wohwɛ a Ghanafoɔ mmebu ɛmpɛ afotuo na wohwɛ ɔno ankasa koraa na brabɔ mu no ɛyɛ ade a ɔde nwomasua si n'ani so nti saa bere wohwɛ baabi a wakɔ akodo a na kyerɛ sɛ ɔde afotuo nyinaa ama Ghanafoɔ sɛ wɔn gya sikantɛm pɛ na wɔn fa nwomasua nsi wɔn ani so ɛberɛ a ɔkofo katakyi nyakoeko a ɔtɔ so edu agona nyakrom ɔmahene ɛkasa no ɔsɛ wohwɛ agona soaduro ɛde ba ɛyɛ agona nyakrom a ɛyɛ nyakrom ntintia mekyerɛ akora bridge no akɔyɛ owuo amena ɛde ama adehyɛ a ɛwɔ agona nyakrom ɛne ne mpɔtam nti ɔto sɛ Ghana ɛyɛ Nana Akufo-Addo ɔmampani ɛna afei mpo ɛyɛ Central Regional Minister sɛ animanim nyara ɔbɛfrɛ sɛ agona nyakrom bridge na asɛn no ọmọ mọdé ansẹ ọmọ tí mi tú ànàmọ àfi nso ọmọ police station a ẹyẹ abandada n'abere so no ọmọ si no ọmọ hwẹ sẹ ọmọ ẹyẹ na ọmọ ewie ọmọ hospital ẹnyẹ nti ọmọ hwẹ na ọmọ mbua wọn ẹbẹrẹ a ẹyẹ Honourable Evans Addison ọnọma Coleman a ọno ẹbẹsi Central Regional Minister Honourable Justina Marigold asan anam no báfọ ọdẹ tó ẹyẹ agoranya kurom adehyẹ nim sẹ nsẹm a nana aka ne nyinaa no ẹyẹ ade a wabọ no tọfa a ọmọ so ọmọ gu so a ọmọ etu ànàmọ nti ẹnkyẹ bia no ɛyɛ ade a nsusuanso papa ɛbɛfi ɛyɛ aban mu aba abɛboa agoranya kurom adehye nti baafo sɛ wobɛpie mu osuaduro ne ne mpatam a agoranya kurom ɔmo de ɔmo akwammɔ afakyɛ no ɛde aba awieyɛ Pedasi bebre na namo ani free agronso na eba ye na ye free hon hwi mekɔ mankasa mikro minti tapa aboto ase Look FM odi amono kwa kugima long man every hon mo eba odi amono bapo omo ye oba dia dom me mpanimfo ne me nananom ho ye nyame adom ye da yehu ase enkoma free tapa aboto ase Look FM oba de eti o yo odiko adwombe ene omanfo a wati do pon adwombe sofe haye ban abloga obi akuye menchemu timantemu na obi san yi tia isi odifo bosu da na toso di no fu ntinu ni enwotwemu ya wudina legislative instrument ela ene ntin so the team mention to just come emo di sabre mention so joku bia ma wona sensa keda no no bi boy na sebe na wono ban se bro ban se ne ntatia wono no do ma se instrument na so wo yi fi gradie be ko sinti koma ko ya do ho de aye lord na so udu to brum se dia ene ni be se unyo atecha do wa na wanya be mpo ni ati no e na ho e ka na o obi aga e ho gudie no wate wa ka bi se wono a wo bia bia ya bi ni tabord no ko no aso be kanka mention ni je do dum wo ni na mo den kan edia ensure ya adisi owo adugbe fofe ebi na no no che se wa e it is an anno yet odometico when young Kanya, between a few rim, a face to cool what Kadia, the Hodo, I'm a bimpo. I saw a the alignment of this in Anuya, some novation one when my abundance anymore, be a few when you're not Timubia, and you team up on a time. To be at the bread, my made the people or the ramble of Bukika would be said, it should be a one. Na what ya di san so ti be gunu ani sira na koyi ono isi bia ma na seda eno ko ni bi si ono nya fo me sabuki ka bodi hu bo da be no butu ni na mo a wa mo ni nya boto ya ya en ko bu si ye die ana ma fo ne na ni ohu bia ono ati ba fo so ba wa ubi boto aso bia fi me si man temo a na ko ma twa ko ni ke ta so ene di Adom FC Medasi ebebre odi amono kwaku jima longman Look FM tapa aboto ase na yenko kofi anim yonchi enchen ewo Vision FM sehwi debi su kofi bafo na ho ti sai nyame adom bafo me ho ye awie dem hu sa spirit ni wom na ye jam so for quaint no me spirit ni wom da ye hu ase ene collection be dosun ampapa yo ye jo so for kwan de na binim say no so for yire nso de entoma brode enko bebre kwa yankwai bafo medanse na wachi ye wieye de ye kai ma manfo nyina tie se wo bepie mu e wo bia esam de bi so a amanfo bu afu yi si pa esanse agora woni amanfo no wedi a memeka ho no eye agobone esanse kania dum na so na se de na bufohye wa ba amanfo enhu ni ti no na wachi ye adwada etwa mu yi na mpanyifo obo modern a etu owura Benjamin Kweku a woni regional communication officer de ma Western North and Western South region owura Michael Seko district manager ECG Gaboso Albert Kwanza district manager ECG Teshiyoso
Emmanuel Ato district engineer ana owura danso abebrete local union chairman ebeshia biafo nyina wabra na DC ononyamfo commander Bernard Jebible eti adwamu na amanfo no kire hawo ne amanne ne aprinsi a wodi edefa kane ane ho belia emmantem belia ba ne bo eden kane a yembo nka ye na yadumu no na bra amanfo no kasa wie ya no yisi gimpanyifo so kire mu sede ye kane nyina no ye dibim na sede na amanfo bu afu no sanka wamba na nkebe asemfoforo sisi ya mene wo kasa die na nanom asofo ni kroma ni nyina ni ECG empanyifo nyina adi nkomo ma adwobrɛw abase sese no ye ma ECG bosome baako akɔpem so aye bosome emienu hawo ni amane nti a ma saa hawo no eba no wɔbɛwɛ sɛ wɔbetu ase esansa wɔn akasa baaye no wɔgye tu mu sɛ enye hawo a ɛwɔ Ghana nyina sɛ yɛdundum kania na emu ɛyɛ yɛn ha no ɛna saa de no ɛkɔso sisi ya mene wo kasa die adwobrɛw afani afanyina no obi akoma to ne yam a yɛhwɛ animu sɛ nsɛm a yiti gimpanyifo bɛka yɛ no bosome ne bosome mienu akyi no ɛba mu saa tamba mu saa de a sɛde amafobɔ mu tirimu fo sɛ wɔbɛyɛ nneɛma bi nsɛm fata no saa ɛna ɛbɛkɔ so na wɔn bɛkɔ wie no bafoɔ na wɔtwi mu kanea yɛ gyina so saa mene wo kasa yɛ nɛ gyina so nka aka ne nka yɛ kasa na nka dum nanso ne deɛ gyina so nti yɛbɔ mpayɛ sɛ nhyiamudeɛ no mfasodeɛ bɛfie mu ɛde abrɛ yi Kofi Andimro nchimi dasi bebre Vision FM na ufri ba happy belated birthday enko emfa emma Ora Eric Yeboa incoming MP for German North we free Master Planner Junior Kentampo aka BMW or Sansona or say happy birthday enkoma ninu ya bema dompeno wo malam or say happy birthday enko emfa manyankopon hira bebre Master Planner Junior Kentampo ene de eba wenso free or pamago papa Richie or say otia urampofo oni wa wabusuafo amwo Austria nyankopon hira na onka mo ebebre yede aseda ebema DBS Industries your roofing concrete and steel solutions Duffy's Health and Beauty August busumi mu de for ni ekire Duffy's Health and Beauty biara de besiesi onwe nku semra bibia pada bibia ahia bia no ubenya ya tebo no so se hwi ha ene de kase ni siam de asada ebe ma James Sanjay Cole social media ono ena odiyen ekọ ho no mo we producer wi eye Kwame Kulenu Junior ye de asada mo bibia affiliate stations ye reporters obibia odum kan ho me tumi de kase ebre wo ne awiai ene ekwasi ada sofo Kwame na Adam enche bi obetena se e de gospel countdown dwedie ato aso midi ene bafo radio amo DBS yamamontia se abe